we are singing mo akwa ba frishia pan so so I think come to yin fie so Nana Ghana gina kono ne o wa dan me hu si gina kono na ye bom pai Nana ebeye nyame dom ye ni sanea eni enim ne ye be kan sa abre gina kono de ye ntimi nkan sem bebre na mo de a ne se ye be konkonwa so ye be kona nanom ko ni egu nsa kire won se won nso nyina ye chi gina pa na unyankropo on nso nto enkukubusu musumaye na enkobo no nwotwe ne fa no na de ebesiasi na nkofo kire se batch no kra no wo munim time no 7 pm ya nonso se enkobo no nwotwe ne fa de na de ebesiasi na wo de da so and that's what they may be amen that is it yeah na ebia ya power bar Dana me gina painting me so me gina painting o say o hwe kra atade e hye mi che se ne me gina painting ye de ya ye bebu nkompo kakra ama ewie mu atofom da fiansa na ye piaba amen that's it Dana ne de na wo de ma wiase nyina yo Abusua for na watwe etwa mu no me kire mo se asentri ana asem da ko aye bodin abusua ene me ba me kire ase na abusua ene ye de asi e ho so obeka se o we ye me busua ni we ye minua we ye me wofa ase no e sha ase tetete no na e sha ase no na din abusua no na ni ho na emu na akwa se obia ne mba tete no nso de na aware dodo no na wo ho ene wodokoko no ana se wumfudie ba dodo na ya awade na papa ba ko ne yefre no opani abu na abu no na yire no be yensia na wote akonwa so nso wa himfie eno konya asem nti ye bo asem no wo na himfie ho anya yiye ne kosi oman hinanim ti oman hine nso ebobọ so a ne kyerese eyedan a aje odidi tito se ija na kwan nti nananom enso eba mu a ene ye kire eje abuse sabre de adu ne de obakosom na emu no wono ote akonwa so no ye ma ne nkonkosom na emu wonkope obi emra mbesi nanan na omesom emfiedu na ne bone oye ni nyina no na to adwo enti papa edi ne nwanto afo sore ye no na esoko ne nchi eno friend ye no mu nyina se asemo ha to mini enti mi hia me mbere mu baako ti me hwe me yire no ne obetemase ama me bane baako no wakwa akosom wo man hina himfie emfiedu se de be ya me ho ebeto me oba odi kan se wonya bi ma no obi anso awo nanso na yire no mu bia ni ho a ote papa na se ema ne ba esore ye se wonko no wonko som saa emfiedu no enti na fe na ye den ama papa no enti woko ni nua ba ho na ko bo na mane no se mako nkuma afo obi ani wa wate ase e de ama me ti ma me gina hodi no se menu mienu nyina na efiri yefunu baako enti se ne ade hia na wo yire no mu ene wo ma antimi amoawa me de wo fa se otibi be fa ne ko ne papa ekwafuom oba na ebo na mane se yende ena mo ko a wo fa se no be fa ne ko afi papa ni gina hodi no se eye mate wo de ma ukunu mra na ebo na mane ni ku ba ye obo na mane no se na makonta na wato efnamu na se ye de me ba ekosi awowa na nyese wo ko akọ afebo na emo mfiedu akoda na nkosom ema onua be ma no so na honto no sanse wo ye me bibi kura ono a na mekọ akọbo na mane ampa papa de ne wo fa ase no ekosi edi be mfie miensa ana odadwene no se de me yire ne me ma no maye mi me fa adwene ti adwene fa ne se ne wo fa ase ne sum mfiedu no ba na wa anwu a so no papa ne to ha ne wo fa ase no eni na de na japade bia ode ama ne made won ne fa na emu japade ye de aka ne de on mani nua ma ene na sefo nyina so won fa nhwe so enkai no se de okoto ofenamu no won na yi ni firi mu enti so won yi na firi mu a ono nso kai ne won ye enti wode ne bibia
eche no ampa wo faasie kosum fie du ne bae na fe so ana papa no wuye enti akwada no ene bedi ne wo fa ne wo fa de e fa ajapade ni nyina na fe binum sase na Agya abui de ade no waye na fe binum so hwe won yire nom no won asetena mu a no na hu se papa no kon fa so no eye de ebo a won ana de abo ano enti won so hye ase ese san won adwire se me so me de me nkoto of na bia mu na emum Agya abu na me sua no san se de oyeye no na me se ensusuru ye dem de me so fi na akoi no se be to a de me de ama me de won mfa de aka no me nua ma ene bo fa ase no won mfa na me sua abu enti de won kan se ene na ye be sua abu enti obi a ye de na wo se abu na me sua no abu na me sua no abu na me sua no ene kodane abusua wow enti wow ene ma ye hu ese wo fa ase ene wo fa adidie no ha na sha ase baaye na etoato mu a de kosi okoso sanse mpani kokko a ya na kama e wo fie nti wono so hwe de Agya bu eye no a unsi e kokko pepepa na nkonwa e wo fie no na de ama ba no so woni fa nkosi sanse won de betimi a hesu yie kosi e be ko esa no beba ndi se yenya abusua na ye Agya bu ene yesua no ena akoduru ha enti so mo de sa mo hu ni se edin na Adom so that is it yesua Agya bu a o sha ase no na dane abusua ne be de ya mo no eno no enti na me ntu chema de general manager Abdullah Awudu abu na me sua no nana ene na wo krei wo contact number de hia pa yo abusua for dada no a 055 010 8123 055 010 8123 na watwe ebeba no me nko Agya abu no yakosua no demo no unse ye wo eba ahodo eba bi wo ho a yebufu a ene yebu be no yebufu a ena eba bi wo ho a wanigi a ena ubu ena eba bi wo ho a woto ahohiehie mu nsu a ena ubu ena eba bi wo ho so a o kam news a na na sample for je be wabu be ni nyina mesi na na ebe da se that is it enti na watch ebe no ye behwe ebe ni bi ni ya kira ase akosi ni ema bi so me da mase